Mr. President, have you ever seen a mother cry until she has no tears left? Have you ever watched a child stare at an empty chair, hoping his father or brother will walk through the doors again? Have you ever felt the pain of family waiting for answers that never comes? Eti se ya mmoa ye nuanum semfo no na omo nso ante omo ho ase a de bia ntokwa beba. Nyansapo Tv and then so yetena se ane ba bedi nkomo bia air trend e wo social media ne so mpempi ne yese se wo koto se aboa bi esi wunua eso a kase sore ye nso enkase sore me so ene mensa ka video bi amadwo me ahoyi ankasa mamoto esa video na mani ehu enimu nsem a ewo video ni emu ye nyina ye nim se eye afi 2025 December bosome da edikan ande hu se eye boko ene Mamprusi for abamanhia na ye hwe animu se ye rane omo ebetena se na asumdue sefata no watimi aboa amasumdue ababoko ene Mamprusi entem nananom ncha de saade no ekoso ema ye nyina ye hu ye sampa ne ampa bra boko mpanyifo Mamprusi mpanyifo bepie mu omanhia na akwakoye anikasem anigisem na asumdue aba nanso minim die sesei no ekoso ewo boko onim se mpempra me kasei no eye nua nketo no mu bi e de krata tintintinti bi ababo nti omo krata ne de omo akire e de am ye mampanyin John Dramani Mahama se won ko omo moa na enei eye boko nsensem a edi ahini matan enkwada awofo nom emrantewa wona se bi won fie ko animu a esan tokwa ekoso oboku nti omuntimi nya sumdue emfa mbobra e woboku kromu no John Dramani Mahama yema mpanyini enko momoa nanka asumdue embra esan se no enkwada na kamya kwa se omukasa yina eche se aso omatoba ha asumdue ni kromu ho omusua de kra na enko omudidi kra na sabio omunya homka emfa ndi omudwuma e woboko na eno nansam we ba ye no nim se nsam we se eba ese epenim difo a wonim de ewa abrabomu wona asabio abadaye ewo mumu wona wakabie womu ese ne omotena se na ye di nkomo erefa saa nsem we ho senti a mesha se meka se so okoto sabo bi so nua so enka nche se sore me so ka se sore ye so no na se kire eni abusua na nankra aginegwa waye krado ewo studio ha adwo amebe boy pino na mama na kwa aba na nkomo a esefata esi edi erefa nkwada yi omaro ahusem we ho no ye di ama asumdue nso atimi aba etibasre so obeka che wunu ase on chimpen eye na fidie no esan se ne no na nankra eba bedi nkomo edi afa sare ahusem ya ene nkwada yi edi tudwa ewo social media ne so entika me ho ne ma na nankra kwa aba nana memo akwa aba Mejo so na ohu ye die na me adom me hoye na watchi no weekend ne ko sen oh microphone mi musa se unya kono we no oh se me kan se na me dware me kra anti me ye bibia wie no mama na amro so de ba kope Guinness ba ho na wa dance ni oh se tupa kana onukra de onukra de odi ma dance enye se ne me ana we boa onukra ba ko fa se ne me onukra ba ko me twa ba kope eno no me so nyame adoma enne me so me ye bi ene me krada sa ti me ye bi tu se me ni aye kwa enkasa mu ya na watwem na o matra cd na we de ye mogo arehosem bi aba me se by now no nsa akabi watie eye nkwada no akosem omarehosem omusun omo sebi omo dadwena omo de ato abefo ntintafilikesi so omo kunchi no aso se de maye mampanyini John Dramani Mahama sebi wonko omomoa na sene sensem ne from oboko ho no Mahama mboa na asumdue embra enti nana mabusa wo asemi bet ubeba be yi ano nanso be se ye hwe video ne kakra na ahwefo nso hu video kra adwameka ho asem video ye ba be di ho nkom nti hwe video no emra sese. My name is Abdul Samad Ubadamu Oda Umar. I am in Basic 8. Letter to the President. Our cry for peace in Bawku. His Excellency the President of the Republic of Ghana. I write to you not as a politician, not as a chief, and not as an elder. I write to you as a child of Bawku, a child whose greatest wish is not wealth, fame, or power, but simply peace.
Mr. President, have you ever seen a mother cry until she has no tears left? Have you ever watched a child stare at an empty chair, hoping his father or brother will walk through the doors again? Have you ever felt the pain of family waiting for answers that never comes? This is the reality for many people in Bawku. We are children, yet we have witnessed things children should never witness. We have heard gunshots when we should be hearing bedtime stories. We have seen fear in the eyes of our parents when we should be seeing hope. We have watched schools close, dreams fade, and tears flow endlessly. Mr. President, Bawku is bleeding. Some mothers sleep with tears on their pillows. Some fathers carry pain in silence because they did not know how to explain to their children why their brothers, sisters, or friends are no longer with them. Some families still wait for justice, while others wait for peace. And we, the children, continue to ask, when will this end? Mr. President, we know leading a nation is not easy, but today, we plead with you not just as the President of Ghana, but as a father of the nation. Hear our cries. Hear the cries of the widows. Hear the cries of the orphans. Hear the cries of the mothers who have buried their children. Hear the cries of children who are growing up with fear instead of joy. We are tired of living in fear. We are tired of hearing promises without seeing peace. We are tired of being known because of conflict. Mr. President, Bawku is more than conflict. Bawku is home. It is where children dream of becoming soldiers, doctors, engineers, and leaders. It is where hardworking men and women wake up every morning, hoping for a better tomorrow. It is where people want to live in dignity, love, and peace. Today, we are not asking for sympathy. We are asking for action. We ask for lasting peace. We ask for security that can protect every citizen fairly. We ask for justice where wrong has been done. We ask for development so that our youth can choose hope over despair. We ask you to unite all stakeholders and work tirelessly until peace returns permanently to Bawku. Mr. President, history will remember leaders not only... Nana yara hosem pa. Nti se na mebusa wo no. Wankasa do ani hu video no, utie mu nsem no. De be na abeka akwakoye bema time bad time de be na abeka. Asem no yankasa. Na sadia mpanufo ka na sese asono mienu nya ntokọ a enua nketewa ene ha ma wo ho no ene hunu ho amane pa samna ekoso ne de nkola ne ka no ya wure ho sem papa me say komo say wo musua de a say enko because musua de na sansem we yi koso a ha adwen se ebasa esai niema bebre akun enya de a eya de papa wantwi nya de eya de papa na sede nkola ni si ka no edin enti ose we eni kwan se ye na manyosem enya manyosem kura esese nananom ne mpanimfo a wo Bawku ne santimam ne obi oka bia ye bia no omunyina bam na ehwe ne etime toto na minchwa won wo ka se ese asantiman bam yewura mu bam no won se me sha se me ka cho se afi 2025 na yewura to ne nsa de frɛ wo mo bepie mu wo menhia omo bai na eye ni kasem kwa bra omo kohia yewura wieye omo kodi kuko mu nkomo wieye omo pie ba bonte ko atimu se yes bibia dabreo enti no yewura waye wadi kan afrɛ sesa asumdwan de waye ma di kan aba nanso asumdwan antumi antoa so sese di aba no asasan na chi ai how fufuro ena esa aba e wasem kro no aho nanso mpanimfo sesa abo no ne tujem na onturu ya oda wani nkum enti na me ka se na nanom ne mpanimfo
enjina ye de ensamra mu bio na ye nhwe sa asem we ne tobre eba sa ema bibia asai adwuma nkoso edwadie nkoso so sese so hwe ye nuanum semfo no kura na hwe o madwuma tituru kura ne se bikuaye okodua bayere ana aburo se ne ebeba ne nyina nya bia di o na obi dituo ana se kan akoto ani wirem ho ede na obeye enti se ne asomdwe amma enema bebre ha adwen enti de nkola na eka no ese mampanitie na sopampa na animanim yaai ofre wo mom ka bie ye ni omuhia ebisa we no enye moto asem we na ekọ no enye moto asem kura nanka yehu ye de bia no se nokura wo ho a sa niam we nyina no emma wo enti dia memesra mpanimfo se yetena sene se ye ka asem no dia eni kwanse eba no eni kwanse eba dia ye manu hu se wo onsese ugina ha wo onsese wotena yenka mo obi ahunu na asomdwe anya demra ebise se yentimi anka na asem na koye kataso muamu aso a ene na de bia esa akofo asem foforo ba na miminim se sebe akonwa midibie enye ye no me nkonkopre se me de patapa kopre kura na empanimfu a omka bia obunum nim akonwa ne ho asem no yetimi ka chem se krache ade a wo ye nya ne kwan akonwa no nya dai omfa ho enye wasem sebe udibie enye ye ena de bia me ka se apakan kura no se twere dem a etwere ho ma de wo no nya de etwere ne dem what I say eni nti se wotwa ahemfie ka na eno nche se o ye de hye enti yemma nipa nhunu se akonwa we anasa adibia we sa nipa we wokọ ho anya den enye ye na se anya ne sa na koduru ba bi o de yemma ne ntena so na eduru ba bi a ya sesa no anasa bibi esa ne de enye ye enti se ni wura ma ya yemma ne na ho what I say akonwa ene na sese ede ha obebre eti na meti wasem na se a ye hwe boko nsensem e koso ntoko ye koso ampo ye nuanom nketo yi ede omare husem omakosem abetu dwa na ususu a eye nkonyadie hu nsensem na ede sanse eye konwa hu nsem a akonwa hu nsem a ena asase nso ye baaye no ede ebi betu bi what I say enti mpanimfo se krokotoi enkase krokosene enti mpanimfo ntase hu se akonwa na aha ne da na we ni no mo de ya enti se akonwa bo etimi kwa ahwa a ekọ ne se ebi ekoduru ba bi no akonwa ne da ho ye mpese akonwa ne be da ho na kwan ye fa asusi akonwa no ye de mani panse ebi onhwe so na brepamu no waye den yaje ya de ena ekọ wotena akonwa no so na wafiri muko enti ofiri muko no ni nchikafo be kase akonwa no so omdi bia ye den eyeye eni nti wo mo so eye wo mo dia no so nti ase na ekofa hawaba enti se bibisa ekoso a ese abusuan afanu ni nyina no ye manti ase ebam momu se akonwa we ne de eye nipa asmasia na abusuan we mo dia na bibi nti ene ye de sa nipa we aye asiso eti de ono oti akonwa no skura no obesonson no ho ewa akonwa so kopembra aye obefirim anase ye betu no ti se sa ne ma na ama ne de bia ye jane sa sabi eduru ba bia ahinie nyese mekadi agro ede na nso ede what I say se duru ba bi na se nananom sabi ye kọ na chine yesi uso na ntwene di wachi na hwese de edom ebi de ntoma ehuja ne ade no ede efe enika na nso ye di se ni wura what I say ye di no se ni wura ye ne se ni wura enti se nya wo dia na ye huhu ye bo abodin se den kra na ebeduru ba bi no wa be hu sade ne ye den enya wo dia enti se ye ka akonwasem anase die bia ehwe ede hawo beba anase ede ntokwa beba nukura pa ewo mu no o se ye sichire no ntimeka na sade no efiri ho se die enkolai e kan ade chese mehwe ade no chese minhu chese madwini nyina asai denti ena o se kutre nkodi moko na mfifiri boni nkofira ponkyere ne enkolai wo mu nim de ekobia o nanso e ka omo maame ka omo papa nti e beka e tie ne nsem o kana sim se omo maame no ma tuto nwura mu san ye what ya say na so omo maame no papa to wura mu a wo akola no be fa hene ede mpo na obedie na ho akokora na wodwane akọ enti sa niam na ekoso no de mumma ba bia sa abre
wiase ekọ no enema bi nsa ntena na ebisi mu saa bio so ti ase enti akonwa se da ho na ni wura no ma ya mesere na nanom se yemane na ho yemane na kopim se ni wura no be den ebeba efise se obi nyintena so no akofa nsem bebre e de aba enti mayenye saade ni bio na se yi saade ni firi ade asomdwe beba biribia no ye hye adehye ye hye omo se momfa nipa mra so ti adehye ni ye omadwen se ombedi akonwa ne de adenti ne ma akonwa ne na ho enti ye betimi afre enipa mienu anasa miensa bia sebe omo ntia akonwa no so na se ye betimi afre omo enema akonwa ne nti omo mabua ebia ahemfie adwumadie ebetimi akoso kama akopem bra na numpo ebema omo kra ni abre se yetu anamo kwa ahemfie ni ade no se yede adehye dey eko na fe yenso yenya sebe yakonwa ne hene na yede kosum ohene a ese yede kosum no ade na ewo ho aye ni mu yewura yaminshira no Appiah de tiani se aha no kra no babi bebre yesi enya asomdwe o sa na yewura ne nanom ne mpanimfo bi na ayama sese na asomdwe enti asomdwe ne ntime mma ewa abra ye ma no kra nya den ena adie waja se akonwa bi wo ho a ebi kra na enipa ese otena akonwa no so no na oswa anabia watu kwan anabi binti na yade obi abesi so yade ne besi so no sa nipa ne wo mo di akini ni nchikafo nyina mo nya adansefo ewa akonwa no se ye mpese akonwa no beda ho na yepe ebia nipa bi ana ohene bi amena besoma aboa ewo nhihye ne ntutue bi mu nti ene yade sa akonwa we ye den mamo what I say enti biripamu no akonwa ne wura ba ebegina ade ama no enti bebre no so kra de mpo ni se ya na efe de kra yetime ka che se enipa nso ofira akonwa no so a ma obi anya den preview e se ya de ase wase edada enti nipa ni free mu a wa nim se sebe eye mokwa so ena obo enti mokwa no se ntuma wura ba no se fa ntuma mamea untimi nka se mempene memfa ntuma na ma na so akopo ntuma odi befira what I say enti no saa niema no a ye kan no de se no kura pa ntimi na adi e wa hinsem mu a enya ade asomdwe betimi aba wo asomdwe ntimi mba ya de bia ye ka se esremfo mpento kwa saa ye baja na e we mu no bi ni omumu enta me busama ye esremfo nsheda mpento kwa saa na de na kofa ba na no kura a eni honti ena kofa saa niema na ba me so mo mpenkontompo sem saa uyu nya uyu oda bi nya oda bi sese ametie onze dana meka bibi se ehia mi a na no nkyere se me dan amasie no kofa afidie bebubu se obesi udan ho mempene nenti se mesi mempene na kofa ntokwaba na mo mpanimfo ye ba ne yantimi anhwe asem no se ye kotu se ya himfio se hia yantimi anhwe asem na me anka nche ni panse da bi ade a wo ye nya ne kwan no na asase no nya wo dia untimi nkobu dan no nya den emfa asase no anase untimi nkoji dan no ma ne nyeye ne ye hwema nipa ne bugu wie na obesi dan wo ho na me san be fra kire se me ba baji a edo so san de asem foforo beba efse de bia no ya no mi mu se ade ne ya media ena nipa kro na oje ade nso no so ni mpefe se ade ne nya ne dia enti ode patapa ene akukuduro na bia ne sika se mbe den ebebo ade ne ho ban me so menti ase sa na mom se asase ne ma ne hunu se asase na wo ka ho asem na no enya wo dia eni wo untimi nkoye bibisa ye den ewo so a ketwa asem ne tietietia so eti se ya moa ye nuanum semfo no na omo so ante wo mo ho ase a de bia ntokwa beba na ntokwa ba de ye me yakura ye emma ene nkola emma ne nkola tem di kan se asunu mienu nya ntokwa wo kwaye mu a enua nketewa ene haban wo ho no ene hunu ho amane se akola wo niska onya adwuma bia ne papa atowura ne mama atowuram ehe na okodidi se ni suku atale akura agu ho na obede kura no akọ school teacher ni kura no ono so o kire teacher ni no oba be kire wade me ke obekwa class no ni ho ono so pe ba bia afa
oh na che se ede basa ena eba kurumo esa asomdwe nye de eni ho enti bi de mesre ne se saa asemu a eba no yanhwe ne yenka ne yentwa na atoprepe na obia nte na ho ase ebise se bi nipa bia ye nipa so otimi ka nokura kire nipa a wote ase enti na memesi de bia se nokura mpata nkontompo antokwantwa wote ase enti de ekoso no nyina no monhwe na yensiesie bibia na obia ba ma oba opani o akwala o obia nya na somdwe na de ekokọ no de ha adwen na yenhwe ade bi arentina ese nkwada no address omu yaudie omareho omu komu de maye mampani se nka mehu nka nanom na ese nka omu address de ma wo mu akwakoye ahini nsem ya wo kan de se nka mampani ni ombemu ho obampa sa efse mpanimfo se de osu no osu naniwa what I say mpanimfo na omo betena ase ahwe saa de no omo na omo ko omo dwane obi apɛ baabi afai akwala na he no de oko etu onu na ese otimi de adesre eto mampani ene nananom anim na nananom hu nkwala no adesre ene omo mobo a omo ye den omo aye na fe yetu hu anamo eboa na sa asomdwe ne ba ebeka obi a na gise efa sa nkwala no so enti se ntimi amfa nkwala no so a ebe ha adwen enti ye ka omo nyina bom na ma de ono se ne ho oden ene de ne ho nya den ye nyina ehu se saa de we ya de ba no ede ehaoba a eha nkola na ene nkola no da ache a ye nyina ebete ho ase so de oso wonte ase no asotwe bi o se ede man bia no o se efa saa kwan no so ye de saa asotwe no ye de ema no e se sebe ena de bia meka se apakan etwere dem mu a ehoma de wo no enye de etwere ne dem enti etwere wo dem na nije se wo dia enti ese wo na ese otena paka no mu enti saa niema we na ekokoso ewo ya bibire mu ha no ese se ba bia no nokre ene ma ne edi hene si ama nokre ni hene pa dia menu aba ebe ye den se ye betimi aka asema manatwa enti da bia me ka se ohini bia no ese unya akukuduro emfa ho ene obi ni sika wowo ni nwoma a wasua what I say cause nokura ye ba ko pe if say untimi nka atoro apem mom na menya nokura ba ko da what I say bone ye bone de anya bi anye na ye nyina nokura so na se etimi gina nokura so de a ene asantimamu bunumamu sahwimamu esiremu ba bia no asomdwe beden ebetimi aba ho enti na wo pese wo kyerem se Ghana ye wo mu no nokura ni Ghana ha sei ma me ntwawa no sese ba bia sikasem nti ya hensem ene ye niam bia koduro no ha adwene pa sikasem nti enka kane no kura no ye dishempo na nka obedi akonwa unim ho hwio wo ho ani abechewo what I say ene ye pedi owo sika tini edi kan kra abo no ba sese na ebe koso nti wo de wure hyem na masa na ntokwa ejirim ya gigi sika onso akotua sika no wa nso so awu kotua sika nso tena ase na dwene hu se akonya no mpani nsem ni akonya na bakwasem unim ne sen onso kotua sika so okoji akonya no so enti sane ma ni nyina no mesre yemfa nokure na empanifo ka se nokure de editu na so ka nokure e de asomdwe ba na we ni twia se wo pan ni esa nokure wi okokenti na ye bepoma utu na akoka nokure nanka se wo tio enunti na tie enunti na nanom sabi ye de etiri gi akyerema ene mo de ma ya adwo na ene ya me adwa metuo pa na mahu sade a mekokan nokure na mekodie me nkwa befirim sa na afidigase so be kamenka eno ya abakwasem kese ma unchiri wuni hokura onana oba ubusuani bia na mba bia na hoto no nokura na meka chiro sa so na bebre nim ni sa eti ya pre nokura de nokura si wo ema nchiri ma wo nchiri ma nti no nya mfa ma ho dabi nchiri ma da chi kwada o mo fefe ba do eti yakum kura na yakode be hwe be onse asema na kan nokura ne nokura nti ene yakun no eti sa nokura no nti abebie kwan ama memma
me nana no ni me nua no mo fa asefo a omaka echi na Ghana yewe enti ewuo de me ya memiti me nsuro why krado evise na eba woje ewuo no odi opa akọhye hene edu so odo obekọ na ebe de na wenya time asakwa ko shira wo kra that be ukra de so oti ase no na o shira wo kra so akopembre nyame no abeto nsafro ene ade bi nso wo ho a sebe ye gina emanipa me misua no me titi nsem bebre yese abrofo ni bi kura ba Ghana ha no yese bi wo ho abreje otimi koye waya awie no emre da ho ne se ebia ensuo na omo ye no me da atesem na meti yo me ade me fa mani hu bi da atesem na meti yese ebia ensuo no kwa timi ka se se omo ye wie a meje nipa wow ana na ntwie ansana ebia ye be fa so ana ase ye be use a ye use sa no mama kwan so ensuo na makwan omo ye sa ne mani nyina owie ya na kwasi broni no ato no ho atwenum twa wu no okọ odi agidin odi abo empim what I say enti dimpa eyesi ahunya yase wo betwa ntro ne wawu ada ntro mu na yebebo odimbone emebi asa wo ma wa akire esense obeya ade papa na yebo odimpa mebi asa wo ma wa akire eno na ye papa so what I say enti media me ka besi bibia so se ya amfa no kore anya yadwuma sa himfie sa busuafie sa koto sa hene na se ya ntimi amfa no kore a sa asomdwe pa ye pe no man mu enye ye da hwe me ma amfa to ho bi se so hwe ntokwasema ekoso wo nkrobi so a enye hwe o eye no kore a eni honti no kore na ntimi na edi nti na ntokwa ye den ekoso na se no kore no aba ama obi ate ne ho ase a ebede na ntokwa aba ana nukura no so ba ne se nipa no se da bi on tese odi ntokwa beba adentina ye nyina ye nsori ntia na mre wo ho no ye mfa ye ninini ne ye ja se ntokwa nkoso nana ebia no hwede enkolai areho ka hwede enkolai ye ebi kura sa abire akola bi asole kura osole ye no o maami no papa ni ho onhunu ba bi kura onkonko didi ehimpo no akola no odaaye na wonim say in some way shasi afi 2025 mu ebepie mu wo manhia ye refre ye a woni omo tena se di kokomu nkomo yi ma asumdua mi ame hu say asumdua ba wutim say yes ani jabai na nkrofon se bebra no mo ka ne se nke be ya nka ba tan hodo ewo boko Mamprusi omo ne omo ma ke mo mbegu ayi asantira mu asei na ke nya mema no so mo so mo ho edin omo kire ewedie omo kire tumi omo kire hode na ko yenye omo na ko mo anko omo tokwa na ke ma no ene nkwada ne mra asantira mu asei ade ba kono se usemu ebe ka ahemfo tieni ye pa me no kasma me kire oni ma bi ase usemu a ebe ka ahemfo fa ne se udidi wabo apesie kama body asonson ana bayire kama ana fufu a wudi nam guso to hwe so ho enam na uda wayi kitwa no na wadi wa widi efe so ho na wadi afa ubedi na onyame afa di a ubotra na ansa na wakoyi fufuro no dia ubotra na ebeka wo enti wa me no bere obeba be fe no wadi enti usam ebeka info se yakase yede wo mukura begua na mema no nko a se edi ese omsa ko omachi ndi ombeko na omsa ko omachi a emfa so no na yomo betiri soso no na mema na akuakum wo mu na na meka so munro na omo betiri soso omo ko ntokwa na ko awia ma bibia to atwa ye nkoto be ma bia wo what I say se wo mu kukura kunkum wo mu na ebika wo mu aka no soso abanzo makwan se wo makunkum ni po mu fa wo mu ni nti abanzo bepe wo mu eti ni nyina ne se ye behwe na nukura wo mu ye ti mada nukura di na nukura eden etwa bibia so what I say nti de ekono mesre we enye party bi asem so ena enye nana bia nko asem eye sebe abibre anase Ghana yensem eti o se ye nyina yetimeboa na asomdwe yeden eba sa aboko na boko no ya gidin a enye dodo enam se yentimi nka nukure ntinu
on se baabia yesi emensem ewo ho ena bi se mensa ekuro bia mensa wo da bi ekuro bia mensem wo yenya ma ne hunu se wo atutu asema wo kwa akoye no ade a wo ye no se wo koye a enya ne kwan no enti pani bia anya den eni wachi tie mankola ni na hu saa tutu asem no nkoye ebise wo kwa pani bia anya den eni nachi na wensu de yenya nipa ama omudi wo machi eti bede na tutu asem na nkoso eti aka che se akonwa we ebusua we anase fie we mufo mo nka ho mudi bi enye mo betoi enti kwan sensense na mofa so ne ye di saa futuo we akire nkola a wo fie ho a hwan ne bokwa koye tutu asem na konya amane so enti bibia no a ekwati nokura obetim de aye bibia amana ye okay enti ye nyina nokure so na ye bibia ye efi saa brei ekoye nyina na se etime de nokure eye adwuma obo sa asomdwe bebe bia efse nipa na ono wo ya ade nokura no dia ono odifo no onim so odifo ono ankasa onim eni dem benvoice onim tirimu a kobre nya de enku onim ni tirim pefe se ade a wo ye no enya ne kwan no ade ne nya ne dia so nanso kakra ye den abedi ne nsem wanya baabi atena so wahunu akonwa ne ho abakwasem bi enu nti esese otimi ye den ekokwagie dabi enti baabi a bekobe ya no esese mpanimfo mu se dabi akonwa wei ana saasase wei utena so anya den enye na wei nu mo dia ena ebia omama mu bie enti se unua ema baabi tena na no nkire se kotunu firi baabi a ote na sa kofa ho ne ye den eka ode ho enti esa asombie na ye den one ne tena eti ahie ni so mo ntra ma ha na meme ma baabi tena meme wo su tumi na tumi na me wo no nsusu no eni kwan se no nsu me di hunahuna e se me ma baabi tena dia na je se me don enti o se nyina ye den ye baako se ye masa no kro we ni sansem we nyina da dia baabi anu a manso beba ene yen ya hakra no obekọ na ehie kwa ehie efuo ni efuo asase ehie kwa na adane ntokwa emma ebim ko twetwe atuo ewo afuom twetwe bi aseka ne ade nyina ade nten se basa eye den a saa nipa mienu na omopre nyina nso no baako ye den edifo so enti sabre ye besre yemfa kukuduro so eni tumi ana nanom wo no eni tumi aban mo wo no wo momfa nka nokre na Ghana yasumu nwie kakra wati ase si yentimi amfa nokra bibie no ye beye yo si ya amfa nokra bibie no ye beye wo Ghana ha ebeye nana yesi from na bibia ba mitima mpese mebusa nkwada ye ne no mu video trend wo social media so mo de chopa de sreto ye mampanyin ni so won hwe na sumdue mbrei do ma ye no omonkwa enko to amanim se bia dabi we kura ne se ne nyamepe nkwada ye de nkwada onse nkwala no kura na patanto kwa obra se boko ehonyo me kan na se ne nyamepe nkwala no kura na patanto kwa no ye nyomo hwe dabi na wa be yo mbibi kura nyambe tua oka nyame betua oka na nanu betua oka abosum betua oka what I say me say dia ye ne dia pre na ye pre man nkwala ne daachi ude wabo obra wiu ye ndia kakra ne yeko so enti se ye ntimi anya ade papa bi anto wa enkola ne bebre ena ye beko ena nkola na hu se de ekoso no ha adwen eti omo sere e de to nananom ne mampani anim eti se wo kase okoya akola we bibia nyame betua wo ka wa nipa nkura no na wo ye bodamfo so na adwene friends adwene pa no ebi na wotrim so enti amamre mu no anase tetekura no se ye kokko a yenkum nkola yenkum ma so den na akola de na hia de ha no se obi nim ba bia ne maame ne papa wo obi nim se ba bia ne maame ne papa wo so mawu so mote ase so mo nim akola no a ono so ne maame ne papa ni ho no ono ne daache be kosai na ekwan be mpo no obefa so anyini ana sabi nipa nso nya kotre so enipa nya kotre na wa bo obra efuru nkwala abrem kotre otu amana na watu nkosua na agum na watu agum owia na wakata so owia na waja hoko se be pai se be yeden emfa no ho
na epae na upia sa aboa bi bechiwawe so obeye den emfa ne ho na wusi for mama so ati ase enti kutere bia nche den nim ne maame ne papa enipa ntesa enipa ntesa enti nkola no awofo no ena ebua o mabrabo ema omo so aba be hye yanan enti de ye bia ne ye predi agya nkola no enti o se nkola no nyame kura na afa omo so a sa ne ma no atimi abefa omo so omo sere bibi enti ye be sere amampani ene nananom se wo mo ntie nkola na sem efise wo mo ne yen ye daachi enti de nkola na ye no nyame ani so na wo mo nhwe nyame anim na de asomdwe beba ma nkola no nso so wo makoma atom ye mo da o mada sabe owuo mefa ne maame owuo mefa ne papa adenti na ade ache ohun ne papa ohun ne maame ya tete se ya rehosem nana krameda wase se dane da nyina no osoje bene yen twetwe nkomo ofidikesi so de afutuo ema yen ewo ofidikesi so aha Nyansapo TV abusuya mesro se ene ne dikan o se kan ofidikesi so abodoma ne so na won so subscribe channel na fa wo comment eto ase efa mame ye benya daje akinkan na bibia so etima koyi e de ama yen nyame abada se ne yesia bye bye. Ntini ebube ne brebe eze si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabu onim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane yakese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din wo ba ma akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo ya